na saa abatoɔ no ho ensensem ya barotin nrada panyimfoɔ ye no yewura Bernard Mona ene nani abrese krodom ansem a wototo ba no ani esoso ya ebehwe na yetimi aka ho asem akyerew ene anɔpɛi na panyipa ya wono so ebo afranfrantoko no won kandifo ni chidom wono so sobuo bi ebo aban ya wote adwa so ene NDC die ho ena panyi no so kasa yewura John Dramani Mahama kyerɛ sɛ dum so a yɛde bɛso ni tiri so no ono kula obeye bi boa ye wo ba ye no beto ye ene ohwe esiesie ye Ebusia ensem ni afoforo bi de edika na editie no ena ene anɔpɛ 21st clinic the sciatica expert wonom aso yasene ya ye de eba bedan wo osisi echi entini ye fa wotea na afa woto ase etisi wosire mu sa na afa wonantu ho na akote ase wonantini ho eya na ha adwen 21st clinic nko a ena ewo anu aduro ntini ya na wabomode 15 branches no wodu ani akire mu ho na yakotsa wo yade ewo ho yade anka ye bia nso yesa na ose wode eye Electoral no ehhehye so ene wawura mu South African no ye de ho nsem no numbers ne betudwa na watimi afre ebuki appointment saa so ena OCP Ghana Limited Edwon fertilizer papa no so so yasene ene anɔpɛi na no makuafo mudie ne ya no magimi na etimi aboa makuayo nyame somafo ya okofare bai ene kandifo de ma asomdwe ntontom som no so ede dwumadie bi eba ne nyina no ne sa won ponkyerɛ ya wodam no wo ba behwe na wagye wo ede afiri mu wei ene enwumaku ahodo a wonom so yasene ewo kasei mu wadaroma social media handles ne live ewo ho Facebook no Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no so Sompa TV www.sompaonline.com so some no edi atwagu ho nto kwa na kokenkan bi so etie bi de afri ho mo somfo me ohene re maame akua yeboa asia mabronya fe yengibre na ensam no sane esitie no yentime emfa emamo enrada ena abato komisa no wonom ballot na kyese nipa makomako be se edumiensa ya waji wo matom so betimi agina mu ewo mampanyi adwane pre no ho no wokoye ede ema wonom na nipa wonom dodo nyina no obae no na wonom aduonu ena na so ne so no yi de anya ne free mo no ena ekoka nipa edumiensa no na bra na wonom dwumadi a wato ne din se let the citizen know series bi na ekoso ewo nkrapompo ni mantamu a wotonsa ede friends entrefo se yemra ne emedi mu adanse ne omuma awia mom sebe ya yekoka nsem bi dia fa ho a ye behu sene a esiti afise ye ni semu be no ena enam so ema wonom so ede ensem dodo na etudwa na bra na ballot no ekoso no ebusia MPP woso kokroko amanyoko no ene wonom ena ekoyi de edikan sa wo hwa abato krata no so a wonom ene number 1 na yewura Evans ne mako no ene panyi kwankyerefo ya abato emu nsema MPP amanyoko ne dim no okoyi edema amanyoko no na nomu ena wade nsam dodo na todwa se ne wudikan ya na wudikan ene aba no we ya se ya ne ye ba bekọ na bato no bekọ awie no na se de omasi eyi ekome ana se omudikan ewo ho no na wonu madikan ewo abato no emu NDC eye kire bata amanyoko no wonu bobo ye omkoto so enwotwe enti krata no so no bekọ no na ye John Dramani Mahama wonu so mfonyi ebo ho a wotoso enwotwe ewo ho All People's Congress APC Yewura Hassan Abdullahi Ayariga ya wono so ejinamudi ama wonom no ekoto so enkono Yewura Kofi Apalu Liberal Party of Ghana LPG enso koto so enum Nana Akosua Frempoma ya ono so ejinamudi ama CPP amanyoko no enso ekoyiye de otoso enso na ebusia ye kase ya no kwantekrafo ya wonom so ejinam no ene wo mu anyi wo mu amfiri mu se wo hwe obi ti se Yewura Kofi Kran independent candidate okoto so du afa Yewura George Chumberima enso koto so du baako New Force Movement Yewura Nana Kwame Asalbediakon chada ena dodo na de frɛ no wono so ekoto so edumienu ewo ho ena Movement for Change afrafranto enso amanyoko no so no enso koto so be se edumiensa ewo ho na we say ena ebeto dwa wa bra na ballot no
ekoso ewo yisi akache ewo nkrampoponi mantam anu adamu nsem bi ene sane sitie no na yede amamwen wanu ada na sa idwumadie no ekoso no ena abatuo bedwa no enso ebegina ho ekasaye etwe sesane enema esi kono wonu be ma awia bomo wo mafemu die bia wasa wohwe sebe ya abatuo we se finchim yo ebetojwa ewomu no wasi ni nyina da eyade a wonom so eye ne sana titire ni de mabedwakwe ma me jemensa na wono so ekasa ye de tudwa se wo hwe eye wuraba womia afa ye wura mahama ene ye wura alantramantia enipa miensan pe na wonom krata ne ho nsam a omode ba ye no na bibia ye yopo ye efin ne ho de aka ni nyina na asemfo so ba akomienu bi ewo mu a ni nyina mu no wakwa waka che omo se wo mo hwe no mo enye nsese sebe ya enu se ye nto aba no na bibia so etimi ato na akwan mu yenko na titine ni ede mabedwako no mami Jane ensam a odi tudwa no yentie mra sese. After the end of a thorough review process, I have the honor to present to you the presidential candidates who qualified to contest the 2024 presidential election. We had 13 candidates who qualified to contest the 2024 presidential elections. And we have Mr. Muhammadu Barumia of the NPP, Mr. John Dramani Mahama of the NDC, Alan Kojo Chermantain, an independent candidate, Christian Kwabena Andrews of the Ghana Union Movement, Daniel Augustus Latte Jr. of the Great Consolidated Popular Party, Mr. George Chumberi Maidu, an independent candidate, Nana Kwame Bediako, an independent candidate, Mr. Hassan Ayariga, All People's Congress, Mr. Kofi Akpaloo of the Liberal Party, the thorough review process, Mr. Samuel Apia Dankwa, an independent candidate, Miss Janet Nabila, an independent candidate, Mr. Desmond Abifashin, James Kwesi Opong, an independent candidate, Mr. Samuel Sapong Ankra, an independent candidate, Mr. Niyamu Daku, an independent candidate, and Mr. Asamoah Siao. Ebusia ni wakasa ye wono ene eyetitire ne de ma abatuo bedwa no ma me jemensa edukwei ena yetie no no ne dipa na wo mu ejire mu na se ne balloting no so esiko ye ba bia wodeda ene nipa kora wo yo so ye independent anase wo so ewo amanyoko mu no ena na wototo ede ema ensentre efo no ebusia medinki abo amane dada se Yewura Bernard Mona wo chenchira ka bi na ne nyina no ene se wo se na omokoye no ene mami Jemensa ko gina ho a ene Bernard Mona ya wugire mu ma PNC amanyoko no on qualify ene wo se na mami adai klata me de ba ye wo se mfonso wo ho makwa akoye nsese na afi ada woni samia na se bia me fie sasa na di mechinti a wo hu de a wo ka che me se enya ade a me qualify no ti wo se enya ade a wo beji atomu na agi atomu china wo no oyo okofo nti no wo be kọ de akọ nanim ti wo ka che PNC amanyokofo ni nyina se wonka wakoma nto ne ento wonyam efi se wo be ye de se efata nyina se be ya wo be hwe se obetimi adi wo manim kan na wakọ prema panyi adwane bi ede ama wo no. I am a fighter and I'll fight till the end. I will not accept this kind of disrespect, and we will not accept the fact that the Electoral Commission does not want to play according to the rules. The Electoral Commission received our form on the 13th of September. By 12th, we had submitted our nomination form, and you captured the event. At 8:35 a.m. on Saturday, I got a call from one Samuel Pa, don't know him, and he said he had sent me a letter from the Electoral Commission that there were some anomalies with our form. I counted about 7 different pages that the Electoral Commission claimed that we have some anomaly. I immediately sent that the form should be taken in accordance with the Electoral Commission directive, and the forms were completed on the Saturday and returned. Mr. Kwao called to confirm that our forms had been rectified and returned to them. I have been waiting patiently, and then later somebody said that I participated in the NDC protest.
And I said, I agree with the NDC on the substance of the matter, but I refuse to participate because the NDC did not involve that. They said it was an NDC, enough is enough, and I am not, and the PNC is not. So we did not participate. I have already asked my lawyers, Atukuba and Associates, they have written to the Electoral Commission to find out how come that we have not written. We've not been written to. And so we are sure that we will take up this matter to the end. We are talking about an Electoral Commission that has not. Sierra Bernard Mona PNC amanyo kwono no na ejinu mu se presidential candidate de ama wonom no chese one na lawyer for aka sente no yewura tuguba one ne dom no behwe na wonom soso ne yi sinehia se beya senkan ye bi wo ho a wo betimi ne wonom aka se beya omumfa nanim entwitwi form ene akwakoye demonstration ti ene was enough is enough and this for ye demonstration bi what ne hokwaji ma won ka say enough is enough e ma ye PNC nti no mo de ogina ne na so obeko ekosi se obedi enkonime waginasia yisi no so esi ede afa ne ho no ye kwaye nim na yenhwe na ye monwramu ewo asante mantema senom na wo hwe ye kwaye brentu ahodo a eboa papa ema yensu ansu ho bambo no etimi ejina ne na so premier de mayen na ba beto dwase barekese dam ye no ene yesutade ba akoye a wo ba asante mantema senom a etimi ema adehia dodo na ensuo ema wotimi edebo wombra no amanfo bi eye ni predo de niema bi ese no kwaye brento ye bo ne ho ban no amanfo bi ewramu ye niema asebie so asebie ku ensem fata editia no nte no ama ensuo no erin kakra eba neno na national board member de ma national disaster management organization nadmo no ye ra case for the day de aba betudwa se woni ne team no ne mema ne dom ne nyina no ya ade a wonom so eye bidi abo ne nyina no ye se obetimi kwaye brentu a ebo balkese dan ne ho ban ne nyina ne se nua hodo ye binum twitwa akuayo ahodo ye binum ye edi bubu nua ne ade no wonom so edua bi ede ahyehye mom na yenko senia ensam ahodo ya wode etu dwa na esi etie no yenko tie bi mra sesi ana yento aso ye barkese dam ensu a several asanteman nyina ansu mayenom na da ye ti wono na nadmo first EP ene nsushi sekeka ho nyina no nyante yese enkrufu bi enkruchi nsu no ene obebie nsu kura ofi awo no na nsu na nya ye ko nsu na nya ye basa ono mo a no manko a na obibie ni nsu ani hu mi ankasa me de mani hu se ade bi dem mentumi si mi bo se ye sonso no ana se ye bibi sei what I said it means say nsu na wo ho no enkrufu a wo betena ha no activities na atemi community nsu no ama nsu ne se ono mo a enye ye ene ntina ma ye ni abra yes say ne tie bia no de be pekwan bi so no yayi sankofo nyina fira na yadua enua de abo enso no ho ban ati sa ne tie se enkofo a omo ka se aha ye omo de we si ha ebusia ye rockings for de no achie no na yewra ahe wono na transport officer edema forestry commission if aye no wa atwuma wa biaja north mensima santemantama se nom wono so ese kakra e de tray amse dwumadi ye sha sisi di no yema me DC Rebecca Boa munyina so se ye be di dwumadi bi se wonsu no nti omo mai kwan se ye ni se dwumadi no ye be do ma se pa na infasodi a asantuma binya de bebrebe o se hwinsu ye da ya echi he ya emse nyina ba ye ye ma betena ha emfi dumienu dunum omo sha si no mado asantuma japade tinsu na da ni nyina no masensu no sese mumio ni nyina beka sese udwale pipe kura na sebia na ho utimtete ho saa esan sane ma ekosu nsu mu ebusia ne krokro mu no ewoye rokofia hensem no achi no na akuafo ya wonom so won potam wo mo kire se de ofruduapa no no na ye pia ne ntino sempanyimfo ohwe aduaduanua de abo kwaye breto ho ban ama balkese dam no so ne ho ban bo atimi agira prem dia wonyi wo ho emfiri mu wonom so essensem sei de kire ye wura asase na ban se ne bia maye farmers na say ban dia enti ye ko aban ni chen edise semle wo kawie akopon chese sana nti dia maye instruction ne kwen kire bia bet me afaso aye enti o maye se de ye fanua
emedua eyino na ye hwe kwense ye benyi nnua no na yedi bebedua anche that time na abasesa baaye no this year na efino Obama ndisi bantwa mukoye the people baaye no ye san baaye wo beja enough enya wo barakese no esan ko mo nansi to mo ye so mo pe ndua ni bia maye na yedua because ye huni se asase na beye aban dia omo ade yen baaye no if assassin here or more they are buying car and you know by ye better soon and you hunsan it did done toward the coy. Ebusia ye kwaye nim ewo ensem foforo mo na yewura Kwame Owusu danso no any vice presidential candidate de ma Afrafranto alliance no yesi asansa fa de awode kire no ada wo akwakopa ne hontoma eyi na kire ewiase nyina nsa wono na yewura alanka hwo bababo ne chidom se be ya ne manyina no ebekoye na awie mu de ede ama amanyoko no ewo afiwe se abatuo ni mo na no na wogina simpie sobra na wogi akasemo kasa no na wo kire se ewiaso we no eya na panyifo ta ka se bia so ntimi nneema wo se wo ka hire nye abanya wote so yi ede so bo pina no na ebo NDC amanyoko ni se no mbaye ombaye nneema tro kan wo baye NPP baye no oba baye nneema ye na economy na yenkoye no Russia ni Ukraine for war na COVID-19 na we se wose yobe enye de ehie nie se waye mfonso akasema ye mfonso ade no wontimi amemo no kasemi ntimi na free so na Afrafrantomla na NDC ne MPP nyina no enne oman no ye pa ya ho a yenhu ya sene mu nyina no ejina se wo mu amemo no enye eye basa kwan so na wonum edi bu o man no ti na akọwiewia ho kire kwan so edi amatememfo nditi no Afrafranto alliance wo mo eba abeje Ghana fo edi afri won ha mo fed with technocrats, economic gurus, and men with huge titles who have never failed to disappoint whenever they are given the opportunity to rule our dear nation. Take, for instance, the current Vice President of the Republic of Ghana, who is interestingly seeking to lead this nation come January 2025. Dr. Baumia, the highly touted economic wizard, was introduced to us as a man who had the answers and the magic wand to bring discipline and structure to our alien economy in 2016. He came with all the titles armed with technical jargons and economic axioms that the ordinary Ghanaian, me, and you had never heard before. Top of his priority was a stable economy and stable city, the migration of the Ghanaian economy from taxation to production. But what do we see today? A city in free fall. Prices of basic commodities skyrocketing beyond the reach of average Ghanaian, and an economy teetering on the brink of collapse. Yewura Owusu danso wono ene presidential candidate abediechre ede eba Afrafranto amanyoko no na yetie no afe yenko Yewura John Dramani Mahama enchen na yenko nkoti wono so nsem bia wode atodwa ne nyina no ene se ebinum de wonsa etre ne so ne titiru ene MPP amanyoko no na danko akufo adoko gina ba bia na medum so mebeto ye na enema mankane no ho nsem na gina pi ede ama oman Ghana fo Yewura ba omianto abo ya wobo ni nyina mu so no wode ayetwe apia na etua na no baby obedru bia na ne montoma MPP efri sesa montoma NDC na Yewura Mahama ebetu so bie mu a ene mo behu kane ho nsem na beje nsrepe ama agensem nte no monhwe na monto ntia no na no na Yewura Mahama kire se dum so na nkasa no wono obaye na so obetu yo ena wosiesie no nte no se wosiesie ye na se MPP fo ni titiru ebegina simpie ni apaso bebia obenya bia akwanya no na se obeka se Yewura Mahama ena eja yi dum so ewo ho a wase wono se ebeto ne kwan mo so ono beto ye wosiesie ye ansa na ofri akonwa no so enti mejema ho me enye yie experience amewo nimdia amewo se makuto o minda se send ya nana kan se ohaw bi ene wo man no so a menka se ye obi ene de bae mi ankasa mi so na maye ta na dum so enya me ena eche se me bae na dum so bae na ifidie e wose ye de ye power emre bia e wose ye de bi ka ho e obi bia e wose ye de bi ka ho nso e bedru me so na eche se amanfo na omotwe kania no abedo so che ifidie no
nti na ɛwɔ sɛ obi ɛba na ɔbɛyɛ ne yie nti mekɔ parliament ɛkɔkaa sɛ memfa sobɔ no ɛmfa nhyɛ obiara me ankasa mɛhwɛ na mede saa mfidie no aba sɛne ɛbɛyɛ a yɛka nneɛ bɛgyina ampa nso mede ameri plant bae mede car power plant bae yɛsɔɔ saa mfidie no mmienu ɛna yɛka nneɛ ɛgyinae ɛna mede hyɛ MPP foɔ nsɛm Nia wakasa ye Mahama na ne nsɛm no de kɔto dwa wabra ne ntoabɔ wɔde hyehyɛ mu wɔ ahafomantam ne mu na wɔkɔduru mu asuti fi south abato mpɛsea so na wɔne nananom ne adehye etwɛhye aya wɔde nsɛm ɛto dwa na ntoabɔ no ne amanyɔkuo dodoɔ na wɔn so wani abresa krodom ya wɔde wɔn ho ahyɛ mu bi fi sɛ ɔkɔn no awie du na wankɔ nso so a wontimi eni nkonimte no wɔnom enenam entoantoa ahodoɔ mu na kyɛsɛ wɔnom so wani so ade hunu no wɔbotaye yenti esi wani so na wɔ wadwom ɔpɛso ɔba ebedi mampanyin adwa no wɔnom so ade ɛto dwa yɛwura mahamade ne deɛ ɛnamu ɛwɔ ahafo no na yɛwura bawomia so akɔakɔpie mu ɛwɔ mfifi mantam na abra wɔkɔduru ɛyɛ atemɔkwa ahemfie no ne nananom ɛyɛ wɔnom so ɛwɔ hɔ ɛtwetwe nkɔmɔ no ɛne nsɛm dodoɔ na ɛda yɛwura bawomia de to dwa wɔkyerɛ sɛ ewiase wɔ wei no sɛ wo ba na sɛ woyɛ biribi a ɛne wokɔ baabi a no ayi akyerɛ wokyerɛ ɛyi emra no wakyerɛ sikura akyerɛ sɛ wotu edi free so ne nyinaa ne sɛ MPP aban ba yɛmpo ntudwuma deɛ wabɔ bi yɛnyi free senior high school ento nkyɛn a yɛwura bawomia ɛkyerɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ national insurance scheme yɛwura ɛyɛ kɔfo ɛde ba yɛsɛ bɛyɛ apɔmden ho nsɛm ɛbɛsi ne kwan mu na temamufo nyina da ɛtimi anya ho fa so ɛmfa ho sɛ woyɛ sikani anaasɛ woyɛ hiani no ɛho bɛba fa so de ama wɔ ma apɔmden ho nsɛm no so no ɛtimi akɔyɛ no wɔse NDC fo ba ɛbɛto na jeje mu wɔ kwan bi so nanso MPP ba yɛ wabɛma na si kwan mu ama ɛnɛ afa ne ntampa ɛde afra ya ɛnneɛma ahodoɔ krampa ɛnɛ ayɛ mfasodeɛ efiri mu ɛba no ɛnyɛ ano ebini wɔkyerɛ sɛ kokoramkrapo na ya na ɛka nkwadaa no ɛnɛ yɛ kɔ akɔhwe wɔ mu a ɛyɛ free ɛnyɛ wɔ mu kaprɛ ɛnyɛ wɔ mu sempo aba technical and vocational education sanu ijuma no free technical and vocational education so aka do so no interest yes line koto petrol national health insurance no apeja and then national health insurance no childhood cancer yet cover sickle cell sufferers hydroxyurea and also a national health insurance. Now, dialysis for kidney patients also a national health insurance. It is possible. We Juma MPP Yaya Wogana Juma Abaya ba 26 1992 which Ebusia aban bia ne ho efra apeba henkro de okono mienu waye bi esene MPP amanyoko nti monhwa na monto abanfama wo wei eyewura Dr. Mahmoud Bawumia na no de sem no achi no ose ade yokosi keni ya wotoso nan atemokwa manhene eno no wano so eka sa ye wabla woje akasemo esensem se ede treye aban ba yi wa ya de bebre na oye park and the man district is free. Before a team of there is a super and very married, and maybe the Babe, the Serene, now so the man I am as I am now. For our grand telling me I have no so pack, or maybe no struggle. We are tossing you a young pine. Madam, mobile, my panya, me or yemen. Now, if you press so, I say for soup pine. Why, I can't. I can't 10 kilometers, that's 51 man. This year, no fast one, Eddie, Papa. Yes, 7 Nama or 1 day, my boy. Abusia yetwa ensem no so na ansa no keye ho e wo Facebook no so Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no
Sompa TV live multi TV decoder no so Sompa TV so afa Sompa 93.1 FM Okumase Sompa 98.9 wo Sunyane Bromantam Kropomo and Sompa 90.7 so adehye ye wo bonopo ye mantamfo nyina etie edefa nkranza ye kwaye nim na ansa na no yenkanfo do one first clinic efama wonom ne sciatica expert no wo de na ka wato demokrampo na yesinya didie na etu anama wo de an say 15 branches no obefa abeya me de etu dwei na watimi afra bisa ne ben wo Kumasi ehwe overseas Alpha Radio nchen ho ne wo boase council quarters so ye wo hosunya na wote yenka wo ho ye hospital no regional hospital no first gate no ne hwe ani mo pe baabi ATM afidie ni se no ena nkranza so ye ben children's park kane GN bank dynamo ho na obehu yen e ma no ye 0540 311311 0540311311 ya de biada yesa ewo ho misro laboratory test ahodo nso koso na massage papa bi nso ekoso mfidie wo ho a oba ho a wani beje mfi wona kwa ho san ayewo dia ye de Europe tour hye so ya tiesemo ewo South African ti no so wo Johannesburg so wo Swaziland and asa Zimbabwe wada Roma Fabei akonya na ba de ama ba bia wo hye bia mo ye nsafo ekuo esiafo anasa abusia ankrenkre ema no ye 0244 915-116 0244-915-116 book your appointment na doctor no Michelle Sebeya won so apom de won sam no ebekoye ede amawo OCP Ghana Limited se fertilizer papa de na ye OCP MPK 10-2010 and I say OCP MPK 15-15-15 no ena wodie agrochemical shop biemo no won sabeka bia to so de biada ya wodua and I say enobaye biada wodo no wode boru agrochemical shop biemo kwaji OCP fertilizers ni bi wunya ya wode bisa won sam abla wo fra bay na ye nchecho na ni so 0555-909437 0555-909433 maybe no fra wonom ebeje wo so nyame somafo yaw ono ene kofare bai ni kandifo edema asomdwen tontom som no na ose oba bonten abeye dwumedie bi wato ne den se eye bondage program out of bondage program kuma se 3rd ekosi 8 October ena dwumedie no eba so mponche bi a wo hyemo obonsam de agu so amachire manchire wo no wose bra na wo na won sane free wo so sa yesi kasama wo ho nsama na sa akwanto ho nsam de ha wo bia no na osinyame ya dom 5th October no wono be out of bondage work efra Brepo Junction ekosi Kumasi Culture Center council no so ebe koso ewo Kumasi Culture Center nti ya no wa hye no so ede amayen wo pencheche mu bia 0543-466-275 na wa friend and penyufo so ajewo so ye ko ensem ni mu biem na ye kwa akoremo ewo Alta for municipal director ya wono National Commission for Civic Education mambapa asade ni dwumedie mu nkyerɛkyerɛ mu no wonom na eda wonom abemu wonom kyerɛsɛ wo mo de strike bi ahyehye so na enam so ama panyo no Alta for ho no wono so akasa yewura Sulaka Sani wodi nkyerɛkyerɛ mu aba ya wo defend this strike no etwa fata sɛ wonom so de hyehyɛ so NCC for engagement any pay wages and salaries but pay wages and salaries commission for 1 year 9 years or more 5 years and it's now this staff union and decided say you better strike negotiations are or beat me you bet me a proposal as far back 2023 you show your proposal FR institution specific allowances echo ma fair wages and salaries commission omushamu na omuya bibi emfa ho since 2023 May this proposal no emma fair wages and salaries commission reminders upon reminder omashi ebusia na chese won kyeremu no no ye funa ye won ya cha wa fe won sia ne
aban no emfi wo mpanyimfo nso so mfi wo nte no wo mu se ye de ye ona se anya wo ya ye nya wo fa ye ntino strike wonom de ahyehye so ye na ye nua be ma court ahenka wo Germany ye da wase papa ye sa abribia wo di echi e wo sompa edwumedi ahodo so ne titiri ene kase ne mu Starboy ye da se na Ife Filippo kwabre kase mu wonso ye da se papa ye busia mo amode mo de ba nyina kwadwa sempa furniture works ene eye piaga me beye wo bampena se mu nyina me chia marade enka mu nyina mo ho ye da mo ase ma pk wo chinchin fidie no from edema yen Azuka ene Kelvin ene boy ya wo hwe social media handles ne so ekobeje se sempremo bema ena eye prince so na hwe TVMC aho edema yen news ya mo Sompa 98.9 sunyane na Sompa 90.7 enso ye chia mu nyina ye da mo ase Sompa 93.1 so ye da mu nyina mo ase news screen ye rasante ye bo Benedict ene semufo panyimidi do hene re maame ekua ye boa esia mabronya betimi afrema brewatia me sorry adwaso amadwumedie nkaye no ato aso ede amamo